campus, Winneba, University of Education, Kumasi campus here. There is a fire outbreak, and at the main, the old auditorium. So everything has burnt to ashes. You see, even the roofing has burnt to ashes. So it is the fire outbreak. They said it happened dawn around 4 a.m. this morning. So everything here has been burnt to ashes. It's very serious. So Laud TV has decided to come and look at what is going on here, telecast it live to its viewers. So here, that is the incident where the incident happened. Laud TV, Kumasi campus, Winneba, Kumasi campus, Winneba, University of Education, Nefa, Kumasi campus, old auditorium, no. And Miramino Castle, Heninash, so it's the danger of bomb. The danger crash, I say, Hayemu be a crack man inside. The dinosaur is I am ren. A bit of Yamu be a command inside. Heninash cry, a dear Fiani, it's Munkunya instruments, and no man, woman, they are sorry. A dear meeting, Ninash cry. Kumasi campus auditorium, old auditorium. Hana me Laud TV away. Hanyina shekra ye danger about see mo bia kwan akra mani nwuram. Nti asem bia ahomtie pa Winneba campus Kumasi. Tanoso. Hana asem yesi Tanoso campus no. Hana mre mi twa won fo nyine kira wono. To ha school for na makwan nti nipa ni ha. Iti ade ni si wo machi da nyame asekra se si ene nipa ni ha. Kese e bi kra na nka no pa na dwene bia no bi da inside ho kra nka kofa assemble Ghana for na eye Yellow Christmas in the moon, and depending on my coffee, I'm not a crab, nipa workers, penny security for now. Ah, hash, pine, agro cry, hash, auditorium, nash cry, she rebel, idea here crying you. To once a ha inside in the Kunyani no my go instruments and they go ho, equipments, a hodo and neguha. The Ghana by Baffour Kyei pa because Osha and your master Ohana, a sombu. Nina she a gregu from cry, dining in a chance in even the roofs at the top of the building has all burnt into ashes. So it has been a sad news. It has been a sad news for the whole Ghana because the government of Ghana is going to take care of this. You see, even there is a whole cracks. There is a whole cracks on the building. Everything has burnt and it has been shut down here. So Laud TV, yeah, they bring money away a quick telecast I buy. Yeah, a dana bugu, a shikra. Yeah, here just a budani and a go from near Sydney for. Tia sama are who ye pa Kumasi here esi. Na the Nyamia se see no. Na students in her. Na activities beyond cause we see how much in TNS to make an ever say the who ye ni no pre. It's Kumasi campus, Winneba. University of Education, Kumasi campus, old auditorium, and then name twa home for nyini actually we nkonwa ahye ya ene gu hoyi nkonwa ahye pa bibia wa hobi ahye chance nkura boda na so no ahye atete agu fom hwe baby camera yi da ya osan chance wo ha nyina ahye da na so chance nyina bibia wo ha bia ahye idea hwi ya enye ye biem kura old campus. The students need their normal makwan do na coffee. I'm not kakakre be workers no security and other staffs na around her. Buy no me butebusa bi mo no mo twetwe community me pa me be upload ni nyina de ni nyina beba. Nyehwe the way hasi ahye na ahomete pa. Mo say hi din lucky say nyamiti en pa bo ni pani ha. Send school na makwan because of Christmas in school na makwan. Ti aka workers no kakre bi e wo ha. Workers and staff other staffs now we adwuma no pe ene wa ha the students ni hand here the nyamia say asem ni sie na nipa ni akese na si omachi e bia na nkan kofa asem pa mre yen the nyamia say the course wo Winneba campus no ene mre Laud TV ya ba beduru ha ye twa kire mu auditorium no enie ni nyina shekura ashigre be o man fa hwe the danger abobom on say the danger abom even pressmen cry about her, near more kwan say because a dine betting me a boagum, now cough asem for Aseibu
nti wobɛtumi agyina abɔnten ahwɛ bi atwa picture deɛ na mmom dan no yɛma obi akwan sɛ ɔnwuram nti wobɛhwɛ a de danger abɔ dan no ho nyinaa sɛ ma obiara nwuram yɛma obi akwan ma ne nwuram nti dan no a ahye no ɛni old auditorium Kumasi Winneba campus nti ebia na ɔde hyɛ bi kɔ school ha ɔba bi kɔ school nua bi wadamfo bi a asɛm a asi wɔ n'akyi no ne yɛda nyame asese si yɛ na obiara ni hɛnti no yɛanhwere obiara ho anka obiara mpira yɛda nyame ase bebree ɛnie kita no so main road bɛhwɛ kaa na ɛtwa mu wɔ soro no hɔ no cars na ɛtwa mu wɔ hɔ ha ne ɛfa ɛba campus no auditorium nti auditorium no na mmerɛ ahye a nneɛma nyinaa hye kɔ ɛnie nti deɛ onim ha ne deɛ obɛhunu deɛ mɛ obɛhunu mfonyin a yɛretwa yi nti Laud TV yɛbɛfa live sɛ ɛbɛyɛ a yɛtiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa bɛhunu deɛ ɛkɔɔ so ɛwɔ ha anaa deɛ ɛkɔ so wɔ Kumasi yɛma ntam wɔ ha nti ha yɛ old auditorium Kumasi Winneba campus ɛna mmerɛ Laud TV yɛne mu gyina yɛtwa deɛ siiyɛ ɛkyerɛ mu nti yɛde mfonyin no aka no nyinaa so bɛba abɛkyerɛ mu ɛho mfonyin mmara na ɛhye ne nyinaa ho mfonyin yɛde bɛba abɛkyerɛ yɛ adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa yɛmama so ɛnsi wɔ ho yɛda mu nyinaa ma se nti yɛgu so a yɛretwa mfonyin no de kyerɛ mu a campus no nam no wohwɛ ha nyinaa entrance baako nie yɛde ha nyinaa yɛde danger abobɔ baabiaa yɛma obi akwan koraa ma ne wura mu nkotwa mfonyin nti yɛne mu ma me nzu mi mmra na adɔfoɔ ne atiefoɔ nhwɛ ahwɛfoɔ entrance baako ne mu nkonnwa nyinaa hye asɔre instruments a wɔde ɛyɛ asɔre nyinaa hye bibi a wɔ dan no mu bi a ne nyinaa hye ade yɛhwɛ a ɛnyɛ yɛhwɛ mpoma no a mo sɛ mpoma no nyinaa hye a mewisie afa ha nyinaa wisie afa ha nyinaa so there has been a smoke all over the place so unless the building will be rebuilt there is nothing we can do to the building so everything is burnt into ashes so it's very pathetic but we thank God that when it happened the students have vacated from the school so there wasn't anybody in the building so we thank God for that hi Kumasi Winneba campus in Yegyina no yɛde biribiara ɛbɛ mo live yɛde atom Are you a student? No, sir. Are you a reporter? Yes, sir. From where? From Laud TV. Laud TV. Laud TV? Yes, sir. So, but did you talk to them? They gave you the list. No. But we don't do it like